Enti for your movie about teachers joint. Na teachers joint there. Wa when tia say oti anka na de adesua nkwa na de bro. Na ni di kan no ye ma obia fisiapa. Na yaka cho bibia say ye na se. Say odine mre ne na dachi e ma teachers joint. Empo embra woji ye na odi subscribe to this channel or like this channel now share. Ina ya kase yɛda wase obia ya de na ya kase obekoswa na wala like this videos yi obehye video we na wa subscribe na beka ebusua ne ho enti afi no kwa we we ne di we afi no in inside suafo wo be pre school for na madesua mo no ye bi school a ebe mo matro enima bi esan se o ma ba se o ma beti akwama na kwan na omo bidi ye no Bronya kwan ma na omo ba na omo bidi ye nti ye hu ni se anya hwe no omo pro school a ebe ma omo akyerɛ esi a efa kwan mo fa so edi kwan ma na edi ma omo no nti adwen se sa na tie dia ene ebe kyerɛ esi we na eda beto channel no so se de be ya omo itimi ehu no omo asua in advance eti no se ko school mpo na se ye ka kyerɛ no sɛ ɔntwerɛ kwan fa so di ne Bronya kwama na watumi akeka ne ma bom na watwerɛ bibia ɛyɛ anika enti sɛnea meti me Bronya kwama no ɛho asɛm ɛna yɛ bekan ɛyɛ na nkɔfo bebree ka no akwama nanso ɛyɛ akwama na mmom ɛyɛ kwan ma yɛ ma wo kwan ɛwɔ school mu na ɔbɛgye wa home ɛwɔ fie na wasan so ayɛ dɛn akɔ nti ɛyɛ kwan ma yɛ ma wo kwan na wabɛ fie nti sɛnea meti Bronya kwan ma no abusuafo obi ane kwan fa so edi ni Bronya kwan fa so di me Bronya ene kwan fa so di Bronya because you were different locations but Bronya ne sɛ de ɛyɛ na ɛyɛ almost the same yɛnto aso ɛ Bronya kwan ma yɛ afase bi a mfie pii abɛsen kɔ no ɛne gye ho yie esan ne kwan a ne mabusuafo na sɛ kusa kwan a me mabusua ɛfa so bom di no nti ewom sɛ abusuafo no pii wa manoni a wontumi mama yɛ ni mbom emom nanso omo biara de ne ho hyɛ mu ma no yɛ sɛ empo no wonyina abɛfie misi so bie Bronya kwan ma yɛ afase bi a mfie pii a abɛsen korɔ no ɛne gye ho yie isa no kwan a me ne mabusua fa so bom di no nti ewom sɛ abusuafo no pii wa manoni a wontumi ma yɛni mbom nanso omo biara de ne ho hyɛ mu ma no yɛ sɛ empo no wonyina abɛfie mpepi no sɛ Bronya no bɛna na ɛyɛ atenka hofro wiem mframa sesa ososo akane ahoro nnuan ahoro pii bagwama nso ntade ahoro pii nso bagwama nso nwomtofo nso di Bronya nwom pii bagrom mofra nso di enigye ene sewe to mofra dwom to mofra Bronya nwom ahoro pii a ɛyɛ enigye ankasa misi so biem mpepi no sɛ Bronya bɛna na ɛyɛ atenka hofro wiem mframa sesa ososo akane ahoro nnuan ahoro pii bagwama nso ntade ahoro pii nso bagwama nso nwomtofo nso di Bronya nwom pii bagrom mmofra nso di enigye ne sewe to mofra Bronya nwom ahoro pii a ɛyɛ enigye ankasa na me nso deɛ mesiesie mfie na mede nhwiren ahoro pii a ɛyɛ fɛ siesie hɔ na mede akane ahoro a ɛte gyiragyira bobom misosɔ candle ahoro nso sisi mu ma no yɛ anika ne ahonka wɔ anwummere mu no me ne mabusuafo nyinaa hyia faako wɔ beae a mesiesie no na yɛtopɔn ma yɛn ho misi so biem na me nso deɛ mesiesie me fie na mede nhwiren ahoro pii a
ɛyɛ fɛsiesie hɔ na mede akanea ahorow a ɛte gyerɛw bobom mesusɔ candle ahorow nso sisi mu ma no yɛ anika ne ahomeka wɔ anwummere mu no me ne m'abusuafoɔ nyinaa hyia faako wɔ beaeɛ a mesiesie no na ɛto pon ma yɛn ho wɔ aponto adidi mu no kyɛto anansesɛm yɛbɔ srɛtahwe na yɛn ani gye ankasa sɛ adekye a meyɛ efie adwuma ɔhare so na mede anigye kɔpue makyɛde adaka a m'awofo ne me namfo de ama me no so emu no menya nneɛma bi te sɛ twobi nhwiren akyɛde krataa ne nea ɛkeka ho a ɛde anigye ne serew hyɛ m'afono mu ma mesi so biom wɔ aponto adidi mu no kyɛto anansesɛm yɛbɔ srɛtahwe na yɛn ani gye ankasa sɛ adekye a meyɛ efie adwuma ɔhare so na mede anigye kɔpue makyɛde adaka a m'awofo ne me namfo de ama me no so emu no menya nneɛma bi te sɛ twobi nhwiren akyɛde krataa ne nea ɛkeka ho a ɛde anigye ne serew hyɛ m'afono mu ma yɛntoa so akyɛde pii na yɛde ma yɛn ho a na ɛyɛ anigye ankasa akyɛde ahorow yi da ɔdɔ sonko a ɛda adɔfoɔ ahorow ntam mmerɛ a abusua no nyinaa ahyia wɔ Bronya dua no ase no bɛhwɛ w'ani so anigye ne dɛn anigye ne ahotɔ nko ɛna etwa Bronya dua no ho hyiae mesi so biom akyɛde pii na akyɛde pii na yɛde maa yɛn ho a na ɛyɛ anigye yie ankasa akyɛde ahorow yi da ɔdɔ sonko a ɛda adɔfo ahorow ntam mmerɛ a abusua no hyiae wɔ Bronya dua no ase no bɛhwɛ w'ani so anigye ne dɛn anigye ne ahotɔso nko na etwa Bronya dua no ho hyiae yɛhunu ahokeka ne nkabom ahorow nso wɔ abusua no mu ne sɛdeɛ abusua no daakye hyerɛn si fa wɔ Bronya adidi mu no w'ani bɛhwɛ nnua ahorow a wɔasiesie wɔ adidi pon no so akɔmfɛm a yɛatoto nantwinam a yɛakye ɔmo asɔɔtoo fufu ne nkwan asɔɔtoo abunabunu ne nea ɛkeka ho yɛhunu ahokeka ne nkabom ahorow nso wɔ abusua no mu ne sɛdeɛ abusua no daakye hyerɛn si fa wɔ Bronya adidi no mu no fa w'ani bɛhwɛ nnua ahorow a wɔasiesie wɔ adidi pon no so akɔmfɛm a yɛatoto nantwinam a yɛakye ɔmo asɔɔtoo fufu ne nkwan asɔɔtoo abunabunu ne nea ɛkeka ho ɛyɛ nyinaa no ma mete ase sɛ Bronya fapem nyinaa gyina ɔdɔ ɔma ne nkabom a ɛde asomdwie ba so na ɛno na ɛma no edi mu ɛyɛ nyinaa ma mete ase sɛ Bronya fapem nyinaa gyina ɔdɔ ɔma ne nkabom a ɛde asomdwie ba so na ɛno na ɛma no edi mu nti oniadɔfoɔ sei ɛna yɛka ne sɛ mefa edi me Bronya so ɛne suahunu a menya ɛwom ɛne anamɔ a metu wom wɔn nso ɛkwan bɛn ɛna ɔfa so edi wo Bronya anaasɛ ɛkwan bɛn ɛna wɔ kwan ma ɛde ma wɔ school ɛbɛɛ fie no kwan bɛn na afa so a wodi Bronya no ɛwom yɛnim sɛ yɛbɛbie school na wakɔ yi wokyerɛkyerɛni bɛbisa wo wotwi teacher bɛbisa wo bɛma watwerɛ mpo ɛse anaasɛ susutwerɛw nti yɛbɛsrɛ wo sɛ wobɛfa pen no paper na watwerɛ wankasa wo deɛ na ɛdu hɔnom sɛ wobɛtwerɛ ɛwɔ school a na wambrɛ na wɔso wanya bi atwerɛ na sɛ ɛbɛba sɛ wobɛtumi ayɛ sɛ adwuma nti no yɛnso yɛhyɛ wo anaasɛ yɛma wo adwumadie bi ama wakɔdi wedeɛ sɛ wohwɛ video no deɛ a ne yɛbɛsɛ wo sɛ wo nso wobɛyɛ dɛn wobɛtwerɛ ma no ayɛ
fɛfɛɛfɛ fa nsɛmfua bɛyɛ ɔha ne aduonu kyerɛw sɛnea wodii bronya kwama no. In 120 words, describe how you celebrated the just ended Christmas holidays. In 120 words, describe how you celebrated the just ended Christmas holidays. Nti wobɛkyerɛw kwan fa so di bronya no ɛwɔ hwi kasa mu. Na sɛ wokɔ school a na teacher ebisa wo sɛ twerɛ a wammerɛ ɛwɔ ne twerɛ ho. Yɛde obi biara ase na sɛ wɔn subscribe yɛ a bɛsrɛ sɛ ɔbɛsubscribe to this channel. Share video yi ama wɔn afoforɔ. Share Facebook, WhatsApp, social media bi a wɔso biara share ma wɔn afoforɔ na wɔn nso mfasodie bi a wɔso wɔn nya wɔ mu no wɔn nso wɔn ntumi nya ɛne adesuadie biara a wɔso wɔn tumi saka wɔ mu no wɔn nso wɔn nsa ntumi nka na mmoa wɔn nso wɔn adesua. Yɛde obi biara ase. Bye bye. Onyame nhyɛ